according to information mensa akano Kofi Adoma ensema wodi atudwa no kwadu wodi atudwa se nkrofo bi na akwakobo no Saturday adi case we na si wo Saturday esi wo Saturday na oye na adwen se ode kwa akohye akronfo Kofi Adoma aboa mo nhye video na menka asem mi kire mo me wo ho na me ti case docket na ba be di misem na me tena se na me ni nipa ne di nkomo na nipa na kire me se Kofi Adoma ba bronu bi so na me pese me di no mani na betudwa na monka ehunu se Kofi Adoma bra oba social media odido ne dofofra wone ne tie odido no afensu na ne bana wawo no ne frɛ Kofi Adoma busa ne se da na ade na wonim se me betwere ensohwe na wo yes anuma wem na video bi nso ba abontene a Kofi Adoma mo yi nioma bi afri edan bi mo ye gidigidigidi no ho kro ne ba ehun sem ni na nso ye de ewo ho but enye kronfuo bia ne kokohia Kofi Adoma na wo se wo be ye de omu ba be di abranti hwe na basa Kofi Adoma ho na mbe na wo akronfuo kwa akobo no se akronfuo mpa munhwe video ni ye pa se akronfuo mpa obi mu ebrowe abane omude bo emfian no omude abu Kofi Adoma Kofi Adoma boa wonka no kre memesi case we nko ade Kofi Adoma boa wonka no kre na sources na mensa aka no ha no enye obi omu hyeda chi Kofi Adoma no mobo no omubo na nkasa omabridam no because nioma bi a wadane no social media no eye oba na wadi omudwirim na wabu omafaso no senya Kofi Adoma be ka ne story na obia ka se Kofi Adoma na sei no sa emani bi na etwa omu no mabu Kofi Adoma enye wobi emre pam no ade achi abo America say 38 ade achi amene oba na be interview hot wine pa Kofi Adoma boa ya bridam no bo se emfia na de bo no hwe hwan na ye bebo na hwan na akonfo be hia na obetwa na ba se yesi na okuta sharp knife bi na Kofi Adoma de na beti agi sei Kofi Adoma de na beti gi sei na o protecting nanim na wo mu kika nkwase ade oboa ma na twa ne mfia mfia na de abu Kofi me say se Kofi di akinye a me prove no wrong Kofi oboa brabonte be ka no kura kire Ghana fo se ma ne na abu ma ne de mfia na abu Kofi hwe Kofi Adoma abasa hwe na basa hwan ne kuta sharp object a enke mbio kese hwe ade wie bie me kura metim di blade atwa me ho me metim di blade sa ade wie me metim di blade atwa me ho ama na yesese Kofi Adoma boa oboa na Kofi wo ni mpefe se ade na wo de ye ma no obema ma na adi ai omanya broken heart wa ba bontene dido ene wo dofo dido de kire ni ye wutima ni ye wusei onkon na anim ododie onse nne yakwa akochewa ya bo enti bua obeba abontena be moma akronfo no munda moma akronfo no maso enko adidie na saa problem we dey police for mamo hamo ho wo saa case we na Kofi Adoma nkasa ne court na ye ne de no kotie na wodi di twa fufufu na enka obi anim se Kofi Adoma de enka twade enka opebi no ono ne abridam no enya akronfo I put it to you se Kofi bra abontene na be ka no kre no enya akronfo na abo kronfo be na ba ya bu na nkasa mfia na omde bu Kofi Adoma abigina be ka se akronfo bi na abi chesiu na den na wo Kofi Adoma wa akakodi wutwehunu etwehunu a wadi onse senke Kofi Adoma ma abontena ma meka ke be ka se Kofi Adoma de we ni papa we cool guy we say ene ye twane ma no eye bro no ma bo no enye police for Ghana for mom makoma nkofom eye twedie ho mfaso no wudi twe bebrebe a ho mfaso no ene Kofi Adoma yakoche na ya bo no entenye obia enya akronfo obia ma mo panike enye akronfo muma police for adwuma no enye mele emaye Kofi brabontene nyesa wochina medasole a mede oba no ene sa ankrofo no beba online aba beka ensema esi ya omutwa wo ma enya akronfo obia na ababo Kofi Adoma me say time and date na mede beba ade na wotum futuro gu nkrofo ani wo sa case we ho
adan na wotu sa enoma gu nkrofo ani e wo sa case wo eye bro ene abo emfian obi anu a watwe Kofi Adoma se ankromfo a na se nipa bonifo bi enye nipa bonifo bi a Kofi Adoma yifrim nye nipa bonifo bi na abechi wo madi sa boni we ema na udu o makoma edi agro no saa oba na ankasa mempese mdi betudwa ene na eye mfian ene edi abu Kofi omo chie no ma bridam no sharp object bia no betwa Kofi Adoma sei ena eyi no ne moma so won so awa pai na eye headings ena oba di gu no oguni headings sei na ho na pai enti no Kofi Adoma kanokre na Ghana fo akoma nto omuyam because senya Ghana fo do wo Kofi Adoma senya omu do wi omu nimpefe se obi nipa bonifo bi na aba abecho enso nye nipa bonifo me say I put it to you say eye oba ena de mfian abowo o mabu ankasa me say no kra me wo evidence bia me docket mo bibia wa ha Kofi Adoma be ka no kra enye sa me de me ba expose me ba expose Kofi Adoma me srew da na be ka no kra wali wanim din twedie na wadi twedie sia on se ne yabo wo ene on se yabo oswale a osu bedi twa no abedi enkrofo ani oba bedi odagu nkrofo so ene o makọ akobo no na oba na nkasa na omote na koma na oba na omote na koma no ne boyfriend na wone ne tie sisi no ma bechi Kofi o ma bridam no eye mfian abusia sima hu Kofi Adoma na ya bridam no ntino ade china mutiti news no na muye ya monkanche obia se mlante hene de videos ne se ne ode ache na beti na obie nipa boni ni bie no obabo oba abeje ho nneoma obeye usei wa beti kakra bi ana me kwa mitimi fa breeding ro ma hana me fa ntame ho se show ya bebo a ya di emfian na abu Kofi na wo china Kofi Adoma bomodian se case we si Saturday the case we enye wadwen say oba be yen sa say fresh bini sa anwoma afi na di video na to eti bia be ka no kre case we esi wo Saturday case ni si Saturday enya no peye amoma sole na air fresh we esi Saturday the Kofi Adoma ya bridam no ene otewo no na basa na abuo ni sa anwoma na eye oba ene o ma be hwe na o ma papa ne honam nyina no eye oba na papa ntabusuafo me ma me kasa anwa menya say minya 20 minutes a mepon na motimi a share video no na ma like na ma kache Kofi Adoma say case we na ode ba na oboa ya che na bo no o ma bu Kofi Adoma nkasa ya bo no enye onipa bonifo bia na abeye Kofi Adoma sa eye ono an nkasa ni hunipa e ma na osole a wodi omu to no odo na obedi no social media no e ho sunsanso na yesese omu di abre ne sisia no na enye nipa police for mon kama kuma ntum yam na case na munni akire se mo chi nipa kro na obu Kofi waye Kofi Adoma se na munja na manenko because ono nso oye nipa udi obi na nipa no ubu ni faso na ubu no kwase obi ya no kwase ayi a omo so betima abebo ntabusia aha ena me courtroom no case ni ebeto me na aso a me de bremo aha eye mrante hene media me pacha obomodian se obehye video we na monkanche Kofi Adoma se entro na waba betwa kire Ghana fo no ne to adedi eye mfian ene ede abu Kofi Adoma ntabusuan fo monkama kuma ntum yam na mundidi na munda na sebi tafache udi twebone a wotu ba bi nkan ye beye usi ya akopim se obegya twebone di Kofi Adoma na wabetena media so a wabekire kwan a ofa so a utimi kokodi u manager eba na o manager ba anka hwe ankyerɛw na ho nkro ne ba ne sei na wo ti social media wo ka oba bema na ba betwere exams na wa ma oba bema na adi awerɛhoɔ ene kwadanda ne atete na wo ka sɛ o ma me krampo no tinchen ba bia Kofi Adoma ye mebo eye bro ene ababu Kofi Adoma ya bo no police fo no incident ni sie na ye twa bibia ede akyerɛ me Kofi Adoma nchemu ni na akyerɛ sɛ eye bro de open no na wahu no yakobo na awose de anya mu de bia na konfo na ebeje mu nneoma de bia na konfo na ebe mu bibi akodi twabone ne ya kye ne abo na awose de eye twabone ni akodi ni akye ne abo ntime yenka mu de magimi na moto na de bia ye trick mu no Kofi Adoma me kan se nko ni twabia na wonim se Kofi Adoma yin papa na so onye ni papa ana se Kofi Adoma opetwa na so onpetwe
mo sɔle aye ni sɛne ositie no wo hu sɛ na Kofi Adoma sitie abɛka sɛ we ni papa ama we ni papa nanso no edi wie si ɛyɛ nkrofo na abɛkye na yabo no enya Robert ade na motesa ade na ekuta na o mba abɛje o ma abɛje hwe ɛyɛ bro ɛna mbɛbo no headings ni egu Kofi no ye ka no kra kyɛm as who is this guy me muda mu jimi na mo abomoto na mo jimi na ye ka no kra kyɛm mo ni nti no we akronfo be na kwakwabu akwa we kronfo be na kwakwabu Kofi Adoma okobu ne se wagini sika na so ayede Kofi Adoma wonam kwa o discussion no busa no se Kofi Adoma wonam o discussion no ho a on fa sika nhye no wa ema no wa hwe mu na ne abebu na wo se de go and find work to do this month kona wona wo ha ho kwasia ya bu Kofi Adoma atwane ma wo se de wa jimi too much mu be sua nyansa na ache kwasiafo we will say Roberts. I don't know Roberts for crown hunter. We ekuro we enfia na bia ho no say eye obi na akodobun. Mon kan no kana munya san kwasade no. Akodi twa na twa na chase na ba be na wo say Kofi Adoma na aye abodam. Munya news bia nkan wo say Kofi Adoma na ya chena ni abono. Abusiafo mama kuma tutu. Enfia hwe na basa ha munhwa de bi mfia ne de bu Kofi hwe munhwe ne ho we ni na o say a sharp object bi na Kofi Adoma dodge ye ena or preventing anim say and damage nanim na aka say kronfo bi ba so say no bobo konfo bi ba say no bobo mfia ema ne na ache na bono ya bono o kira no pa Kofi Adoma mra bonten ma kan kure say enye nipa bonifo bia mfia ena nkrofo na ache no ma bono Tiabusia sana akwakosie Oniadofo de ne wo haw de ne wadwendwen de ne wo kodan na edan na wasiewie na wo penchensen papa de aboso anadan a wotimo na senso to a enwuno enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam Natural Things ebie wo mo ensem de amasan krofo ni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo so wo haw no ano emfa ema enunti fa wo mo number e wo screen no eso na ene wo mo endi eye kasubo nsa wo madwuma so aninti no adansifo age wo mo atum Natural Things ana wo mo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda